Amisha say onya brena wo hwe yen ewo kasafidi so aha Kumasi online TV so yemamu nyina mo akwaba yasanso ahia biem ene eye dwada dwumadi a obi agya tum ewo channel we so na yatanse a yede ebre yatunu din sunsum dwumadie na yede ebre wo yetanase a yene adifo akasefo ena ebo mpunimpu na yene omahia na yede nsema hodo enso edi abele wo nti sabe de na kese yatanase na yene odifo ba ko pa ne mremu oman Ghana eni wiasa fene nyen Nyankopon apa no edinama oman se yentenase na yene ne ndin komo enema ahinta oman mu yendom suko na omra mechire yemu na obi biara nyam entiase enu nti ena yatenase yede nsema do pi edi ebro ni din edi God servant ene sapia junior ono ena enedie Onyankopon de na amanema se wo haw amane be ne dawo so se wo problem bi a wo bia no wode efane so a Onyankopon be fane so na watimi ayi afiro so na bibia koyi ede amaw na ene yebedi nkomo eya na metenase a na me ka manfo adwene wo ntiase ebi se wonya dimfo bi tisei na o kire onema mu a wanhwe a wotenase a wodwene wo ntiase ebi se odifo be ka asem na nsa na asi na wotwe asi a na chese wo so hwe ne yie wo so hwe ne yie pa me dana medwene ho a menya ntiase ebi se Nyankopon asem so ka so wo tenase na wadwene ho nyantiase wanhwe a obetenase a unya ntiase ti se owura bia oye so pesu hu Nyankopon se ni ositie na okopo ano Nyankopon de ne kopo ano ka se hwade na obi ede kenten konsu okwa na ehwiegu no owura de na wo yi Nyankopon se pesu otimi ase a onti ase da enti ene ye ne God servant eba bedin komo enti so pesa wo ti papa no enema ase a wo de efre no na oni no mpunimpu na niema ahodo a waka abamuo no ese woni ensese ye ka kire ensem pii wo hono mo a papa yi akeka ma na bamuo ne me koda dwene ho no mante ase ebise gusua na esie enkom sha ahodo bebre ena ekoso ntine ye batenasi ye ne no eba bedin komo na wotwetwa mu na wo senka ye ka sansem yi na ninya din pa ntine ye nya no ye be kansem ahodo bebre ewo dwumadie no so na bibia etimi akoyi edi ama me dey wasti kwatin me na me ye host na ye di dwumadie edi ebro ye ne God servant in Sapia Junior ene ba bedin komo ewo sunsumu dwumadie eso enko ba bia nyabre na hwe dwumadie na bibia be koyi after the program mama opani akwaba opani mo akwaba de ba Kumasi online TV so ya eja se bibia boko de ade adom ne to minti ye ho ye nyere Nyankopon ase ase anso boko de haboko pa papa ya na unye din kwase unye divise ensem ni bi wo ha wo keka esisie ntia na se eba se esi na bi gusu a ekoso na ye pew na yinyawo a na pressure abeto ye so se ye wadifu a be keka am de omo predicting so mem but still na me dadwene ho amentiase akoye bibie me dwene ho amentiase se ne na me kan osudifo no manantia mi hu bida kwase se afia yasimu na wokan mu nsem na nsem a wokan no metima ka se be 60% de most na atimi asi na chese medwene ho amentiase Nyankopon hye odin amen on hye odin pa me hu osudifo da me hu bida eya na comments e ba ho adwuma yi mu no na se video mu no yetimi serisa se God servant na bedin ho agro no ogro ho a de nyame be fa no so aka akire wo no ahwe ya woda kura wonsore ntem ahye se ensem ho papa fa hye nyame nsa na yenhye dwumadi no ase yakoso ada wasi bi Jesus odina asedanka odina ne bonyam ne yayenka amen ona wotumi a obi entumi ne wo eni asi ene amapa wie nso ma yaba ejan ne dwumadi nyina ahye wonsa wade ma wotumi a ano odene no emeye dwuma wo fidiem ha tumi bi emfi wasefo wurade ahobone tumi mpanimdie tumi kabrechi tumi amotie tumi ye brene nyina hye in the mighty name of Jesus Christ amen wade ma wantum nya kese wo dendua mu ma wotumi nya kese wo fidua mu be fa wakoa so kasa enam so agili pampempem ema ho yemfa animonyam hye ema wodin tumandi ayedi enye yepe ene yede ye na emum se de be ye be hye Kristo die animonyam ye da wasisi wodin kunim wadoma incident amen papa amen sa ma wo akwa ba biom ya eja ene nsem ho pa me no ba be ka ho asem eniema miensa ne ba be di ho nkomo na eniema se ne na mebobbo eniema bi so se yedi kan Nyankopon hye odin
na onko so a ema honhom no enye kese okay ne nsem o de be chiru bia no embre mu sa pepe papa de di kan nsem a me di kan no waka ho asem pa eye die afina hyase obeke kan no fidue mu se yebe hu niema hodo ewo oman yi mu esum ebeba etoso biem o kan se nipa akunkum ebekoko so o san so kire se kronobo ebekoso wo nyankopon fie o kire se chese awudi ahodo bebre na wo kan ho asem okay and enye se abem ye yende na mum se odifo be hyenkom na abem wo no na me yehu se wo yidifo na se wo be kan asem na entimi amem de na akoye se wo de wano ne kan wan tie mfiri onyankopon ne ahomi mu na wo de wo peye de e kan enche na o san so be ka bi se yemmom paye emfa mamofra ene kra de be fan se na wo twimi nu ne okay na be ka se yemmom paye emfa mamofra ai wo man yi mu e bi se wo hu se enkrofo ma be yiregira ebi bewuwu enche kra na emayiwa hodo bebre eyireyiraye ene bebre wo hono ma yekunkum mayiwa bebre ho a bo na abrantie wasimekumi girlfriend okunu ya chini pani etwitwa no na nipa bia no te se de yenya kotodwe bia ye twitwa no be na wotwe etwa mu ye na nkwala ba ko be se du ye 14 years na em se du so 17 years na nkwala mienu wachi omu anka sanua ekunu ya che omo sie no omu anka sa papa dan a wasi mu na omo de blocks aguso na omu nua akọbọ papa ma ne kire se omu nua bi hyefam ti papa no betutu na kire se ne ba na yekuno yetutu nkwada ya no omu kire se omu ko malam bi ho na malam ne kire se omu mfa nipa embra na omfa enye sikaduro mfa ma wo mo we nyina ye nsem a ye si afini mu no obekeka ho nsem se nipa bedi awudi akopesika de akopani munyam na we de nkwala ntoto fe wa munya nu ba bia mponi na omu di awukum mu nuanom de omu gisikaduro na kyese asefem aisanso awreho pa ensanso nche na akwala ba ko no kwa de owo 12 years kyese mihu akwala no ka wo demu papa ani fia abofla ne timu a age mensa on fie se dumienu 12 years otimi edi nipa akwa gisikaduro a kyese efia akwala na to ka wo demu no ohumi obeka se memobla ana se memobla kyese metenase ya na mehu akwala na ye mese wiase no ase Diego 17 beka ye no eno ana Yakobon nam ne so a order sa na na di na kyese ye malamfo ne ho ahwanfo na eso hyehye ase na omu cheche nenso nye ho asem na meka na mum nkom hya hodo a Onyankopon enam so na wo bekekan ye na egusu a ekoso no eno na kyese medana medwene ho a na menti ase firi se ye wadifo bibere ho mo kan ye be mfie dunie bi kura ni ho ayede etimi esi ese Onyankopon difo question edikan God servant wo de waba be ye onyame esu adwuma onyame kire wo no de wo bekan no egusu a esisi ebi nsuso eba ebi nsu asi atwamu me pese bibisa se so Onyankopon ka bibise ya eya na yentimi enye bibi mfa ho ma no nsi anase wo kan no waka what's the Onyankopon hira amen na memfa ekwanwe so enchia ahwefo ni atiefo nyina ba bibiara ahwe ene ba bia utie free bia Onyankopon koso a enhira se onya emre ehwe na onya mere so etie ye na danda nyina ya meka se eye dwumadi na ba bebo ni pa bebre sa bebre na fra o se papa metie wo se ya na makoma ayede atomeyem na ayen kire nso ma nipa bebre na abie bi nipa bebre nso so ani so ha kire ye na ya na enya se bi a ye ba betena se keke dem ye ba besua de okay so na aboa ahwefo ne atiefo nyina na ade ba ko ne se omze enkomhye the last time na me kan se ye wo enkomhye ense ene wo adiyi ense okay ona me patre no ye wo enkomhye ense ene wo adiyi ense na me cheche to the sense ade a eye enkomhye ense no etimi ye hu biribi ma no ye de e ma no etimi yi okay
One me patch but adiye ensem what you say eya na ehun adwuma ye no enya de a eye easy enkom hye no timi ye bibi fa enkom hye de eye easy to say e betima aso anu okay and I betima ye biribi a de afa ho what you say na ensem bi wo a eye adiye ensem if you osoro na ye de na eba on sedim si patch no aha osoro ensem no anase something like adiye ensem no ehun no adwuma ye no ente se enkom hye ensem what you say ti so hwe enkom hye me be hye ye na me fa na se na eye de eba besi eye adiye ensem a onyankopon ayi a kire na koa go servant se me mera meka ti so hwe ya on se na me kan se mi se enkom hye na me hye ye wa sofo ne adifo bebere o ma ma beka okay o ma beka o mo de de o ma hu de o ma te no ma ba beka ba me de America ne nye enkom anase enye nsem a wori ase aba wori ase no say 31st nipa bebere na kasai bebere na hye enkom say babisi but go seven me trance bu say urade say afimu no niema ben ne wo afimu ene ma papa ben wase me kan say afibia no ye wo eniema ede esisi afibia ye wo niema pa eba ene wo eniema bone nso ede eba so ti o say ye tenase na ye wura sunsum okay na ye hwe eniema ebesi wo man ni mu because the last time me kan say me say nyankopon afre odifo a sebsebe onfre wo ebia nipakuo bi keke ananye wo busua fonko anti na nyankopon ye de efre wo na me fre nipa ofre oyi wo fri abusuam so tie nipa oyi wo fri abusua ko bi na wode wa ba be ma oman na true oman no so wode wa gi ewiase enyina to go servant no me ni ho ma mabusua ana me ni ho ma me man Ghana nko a me ho ma ewiase nyina because enye Ghana nko na tie me so Kumasi online enye Ghana fo nko na ene tie ewiase nyina tie mo wo chirichiri nyina sanate ewiase nyina tie entie yo oman ne dia ene ye ewiase so dia okay tie toda enkom hye bi ba nyame eda na di ekyerew a ye bia ye obusua nko ade eno ye okwan efa so ye hu adwuma okay ye wo enkom hye bi nso a eba ye oman no dia wari ase enti wo se wo de bere oman no ene won kom hye bi so wo a eye wiase dia okay to se wo de ma ewiase nyina ti se wo hwe 30 ye friend say 2021 enkom hye ago servant ebe kan ye na wari ase wan say Ghana fo nya omo de ye na wiase nyina so ye de enya omo de ye be kan say ewiase ayesum ba Ghana ha de awudie be de ebe dosu e wo Ghana to obi a wo follow ye bia a dan nyina o tie ye nkyere kyere na ene tambia no hwe ye no ebe dia dance ye say na ma nyina ye kan okay ho ase no wari ase ye nkan fan tu ye ho okay ona me pa che no me nkan fan nwi me ho because the last time yana me kan say adwuma ye nyama ho odene enye me nyansa enye me nim de ne mesusuye na mo eye nyame fra wa fra me ene adoma chede ode ya che me so ene ehye me ma me ye de wo se me ye de me ye enti de wo kan ye wo enkom hye ene wo adi enkom hye nsem isi ano yetimi ye ho adwuma e ma de yi ba adi yi nsem okay kan adi nsem a won se nyankopon enam friends nakoa friends John the friends revelator what you say onam no so da niema bi adi e wo adi sem ensem okeka ye ni nyina ye ensem ada chi bi be dey ebebam ebi asi ebi so egusu a ede esisi ena da chi so bi beside dey ebese asi what you say no ye adi ye ensem de ya kan to no onipa bi entimi ntwam nipa bi entimi ye dey enya wo hwe okay so enti esuma na Ghana aye no eno eye revelation eye adi sema Nyankopon na nakwa so ye dey e kan ye say oman ni mo ye dey ayesum okay on selim sipache no oman Ghana e mo yesum awudie bonne ankasa hye nipa akoma moma enti eye kokobo ensema na ye bo oman Ghana
Celebrate enipa be mo woni ayede adaho what they say tisa adi we ne nya ade a no akwankyere be na yenkwankoye je no nye nkom hye eno no nye ade a something like go betima akoye ho akwankyere kokobo ani da ho no what they say nti eye ni da ho ene wo se nipa nkasa yede eye okay what they say because bonia hye nipa ko mu ma this year 2021 afibia nipa di bone afibia bone isi but this year ne de bone be donso e wo man ni mu so on serious patch no bone be donso ama ne se de wo kan enkran keto anyina yen hwa de afibia bisi but yen hwe this year what do you say me kwa menti bi da se enkran keto 15 years 16 years 17 na omuko pesika duru kuma mu ankasa ni sanete sankofo omo ode ko henfa what do you say sika no sa abofo onya sika ede ba de wode beye ode koye abrabo be no de be dey wode bebo ni nyina ne se bone ankasa ede ahye oman ne ma okay what do you say because ewiase na se Ghana ha yisum ti bone be dosu awudie be dosu enipa etwitwa won pass ede kwaji sika duro ni sa ne ma no this year eye emra abede sa enema abede ebeba what I say tinam ka so odifo nyankopon fro odifo a on friend just say ebia something like just for just a calling sick sebia something like wa friend keke sa da bi on friend mo man edika ye be ka sa asem we no a ye be hye nkom say o man no boni be doso dodo what I say na ye can in such a way say empenefo na ni be dey ebeda ho okay wasem bia na ho kan say enipa be ye niema bia ase won fere hwe wo asase so enipa nsuro boni biem wase me kan say enipa nkasa nsuro boni biem nipa ekuni nua what I say ase ade normal what I say enipa nsuro boni obi edini nua boni a once akane no obi ye boni na onya ayamhihie that spirit of ayamhihie na yede eko oh wow what do you say eko nipa ni domani nua enipa ni domani nua bi ti se obi eye ni nua boni a bibi nkasa nkyere ne bi okay sa spirit na yede afiri oko ti this year no eye emra wase nipa ma woni yede eda ho tika odifo be hye nkoma o kinkan bible a nanka odifo nanka ye ne ahemfo na yede enanka ebo nokre adifo ne ahemfo na tena adifo ne ahemfo na enante tika ye ka na ye ka enenka ye ne amampanifo na yede enante ebi say bible no mu kura ba bi ka se tinka difo hye nkomu a o say ye bantam ne ba bi kura kopim se nkom hye no kura na ensem ne be de bebem asa na ye jani pa kura what ya say entika so oman betu anamo bi a enti oman ya yenye adinsem tu ana yenye adifo ntu no oman ne bre si apini what I say oman si apene oman hojo to the sense yentimi entra wiase abradifo nka ho okay what I say yentimi entra wiase abradifo nye dey enka ho ti so already tena say yebu oman na say ohini bi ebu ni ma na say panyini bi oman panyini bi ebu ni ma ya what I say oben adifo na waji information say dey afi won ho okay tika yempanifo no ena no one thing say yenye adifo ni what I say aha so you adifo say unya ba na ina beka so you adifo say pe na ato ne something like ato ye ne atindidi di watem condemning instead of say you better na ye tie ensem na efiri nipa na numba no what I say na ato ye ne atindidi what I say tika ye be hyem koma enkoma efa oman no ho no ye hwe se ye be ben sa odifu a nakopon na no so edi san komse ne ye de eba ne ye busa no die ntia sa de ne ye de eba besi se eye boni a die na wo se ye ye entoto ye be na wo se ye de ye toto okay anamo be na wo se ye de ye to ebetima si sa enkomse na se ebesi sa boni na eba ye nso no ano no kwan oh wow what I say ba ne no ye musa no sa ne ma no ye be sha as something like
One say no no so no adifo na dɔɔso. No correct. Obi afre no odifo. Afre no odifo. What you say? Enti na ama ase obi be hyam koma yem value enkom se na ayede abamba no. Cause obi ehye bi. Okay. Ebi de ma. Ene bi so de ba. Nti de ye papa kra no ye hu mpo na ya de ya ye ho adwuma. Oh wow. Oh system is bad no. De ye papa na ebi ya something like oh papa we de na se sa odifo we de na nyame nipa we de. Ne nsem a woka nyina ye de. Ne nyina asi. Ti mama ye men no. Na ye hwe de Nyankopɔn ɛwɔ de ma ɔman no. Na ye hwe anamo sese ye tuo a ebetima si ho kwai. Okay. Anasa se nyame owo enhyira ne niema papa bi de ma ɔman na anamo be na sese ye tuo a sa ne ma padi na betima de ebetima bam. Okay. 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 So enti sa na wo se ka ye. Enti se o question abusam se enti niema bi wo ye ntimi si ho kwan no. De ye enkomse no ye ye ho adwuma. Okay. De enye enkomse no what as otwi mu tan be dey ebebem. Okay. Nti na chese we no de ye twi mu tan kura e we sesi. Aya niema ebesi. Ona pa cha no. Aya niema ebesisi. Okay. What you say? Aha. Aya niema na Nyankopɔn abie so a kyerɛ se eniema se ne dey e na eba. Nti mu hwɛ mu hu yi. What I say nti entotoye na niema bi e wo se nipa ye bia wo se ye dey ye. Okay. What I say? Aha, nti na eyade a ebebam saa. Medru ha die na me bisa se eya na mprempi ye tifri a phone bi bra no se mati nyame ne. Nyame ne me kasa. Nyame sisei na o kan kyerem se men kan kyere ne man ana se men kan kyere ne ma. God servant eya na me ti sansem no pa me gidi ebi nso ha me ngindi. Na nansen owura bi a onenam social media ono nso so yese friend Abraham Ben Moshio se bibisa ababontin ono nso asofo ne adifo ne ka no nso kamta wo mo se ye no kre enye no kre sisi nyame bia ni woni obeso wo kyere se odifo bia ni asasi so otinyankopon ne na wo mo bia wa no ka se matinyankopon ne mayese no nkontompu no mo ka God servant asema owura no ka no se Nyankopɔn ni difo bia no ha wɔte Nyankopɔn ni no eye no kure se difo de oni Nyankopɔn kasa anaso wɔte nyame ni anase difo bia no ha wɔte Nyankopɔn ni what's the Nyankopɔn ko so ansa nhyira obi ya ka se Onyankopɔn ni ade ne Onyankopɔn ne ori ase Onyankopɔn ene enye se obeti nyame no enye easy. Nyame nkasa basa. Okay. Ena okenkan Bible si onipa nkrampo ehu Nyankopɔn enye de entrance. Ontimi fa woni hu Nyankopɔn ema ontimi ye de ontimi entrance. Obehye. Yeah. Ona me ba che no. Ha. But adeba ko se nipa ehye ne nso ne nipa ti ase ne se abofo ne nipa kasa. Okay. Yame kana wati ase. So okase Onyankopɔn ni nipa nkasa. On say most at times no mamen kase said ye nti ase esitie no. What do you say? On say Bible obi wo okenka na ani on kan wo huhu because ibirina na sema wo kan akogina ebra na Mose ni Israel for nam kan say desert so no esre no so no Israel for nka say da bia wo si nyame se ye pese ye ti wura nyame ne ema obie ni kakra che wonka say ye serew wa ne nkasa maye na yintimi ne nkasa yintimi ne Nyankopɔn kasa ntina me kan say Nyankopɔn kasa what you say Nyankopɔn okasa so na enye obia na ti nyame ne okay ye me kan what you say ba most at times ne ye mere yuso no nyame enam na bofo so ni nipa kasa ona be pa che no nyame na bofo so because abofo no eye Nyankopɔn messengers na somafo yes omo no omsomo mo mpa se osomo mo oda say nti abofo na the information se ye de eba ti se hono se in case o kase ebi a yesi nyame se wan se omo no omo ye nyame nsi anamu amenka na sa eti nyame se so hwe Bible mu a so utipa o he Bible mu a
obofo bia wodi message every onyankopon chen eba bia wodi ase wodi nu esi wo se nyankopon okay on pa because asem na nyo obofo asem asem eye hwan asem eye nyankopon asem edi as soon as ya nyame besoma obofo amana ba wanim no ensem a wodi eba no eye nyame asem edi se de nyankopon esie ni ti me nyame esie wodi pa che no edi se ebi a oka se nyankopon ne nipa enkasa ana se ebi a hono de ebi a metenase na mo se oka se ebi a yenti ani bia emfiri osoro na yenti osoro ensem bia de hono de metima a challenge ne se oboa wase eye azan asofo no ne adifo ne ka ebi ya azan ebi no mo ma wase ebi no ya azan metimi ka se atrofo ni bible na ka wase mira na kwa wie ya wade ase asofo adifo atrofo be de bedoso azanfo ho atrofo ho ba se onipa bi tira se ka se obi bie no wa ote ene ote abofo ne ote onyankopon ne a eno de eyentro okay wade ase nyankopon wo nkrofo no mu kasa ene onipa bia na ti nyankopon ne okay dem na wade ase even though adifo no kra no obia na ti onyankopon ne okay nye obia na ti abofo ne ene obia na ti abofo ne okay wade me pa che no nye obia na ti ena ene ahodo no nso no ye wo ene ahodo bebiri okay wade ase ye kan ne a ye wo ene ahodo bebiri a ye de ye ti enti pe nyame difo de e wo se wo ti abofo ne e wo se wo ti ene wade ase enti ene no won se e message free nyakopon chen na de ene ba ya be kan ase enti eye nyame asem because nyame ne soma obofo ntimi ma won chen abra nyakopon nye de ensoma na na se nyakopon ma ne kwan okay on serious pa che no obofo ntimi no ma emenante abra nyakopon enye de e ma ne kwan enti nyame ne ma kwan ena ye ne abofo aye de anante enti se woti ni bia nyame na ene na no aye nyame asem wade ase ohwe bible ya ensem ewo mu a bibire na na enam abofo so na ye de ene ba yeah wade ase ensem bibire na na ye abofo na ede sansem na ye de e ba yitimi twero ya de eto wa na abaye sua de a ye enchirima nyina so ye de yesua okay one serious pa che no ye etienne wo ho okay wanda tetemera no nyankopon ne Moses mu enante wade ase na nyankopon fanse wo otimi ne Moses ehia yeah ene Moses ekasa kasa ni mu ni animu wade ase na hwe abode ahase a okay kan yi a Genesis ya wade ase na Bible no ma me hu se na nyankopon ba turom ho ene nipa be de ebedi nkuta na etimi se ne nipa hu nyankopon sa mere na twam okay wade ase ye pen yi so de ye nam abofo so anase nyankopon nam abofo so na ne ye de ene ye kasa enti na che se won sem a wo kan nyina se e wo se wura no ti ase se obi ti abofo ni a eti se nyankopon asem na ne na wate won se omo ye the messengers of God wada so obofo Gabriel oye nyankopon bofo nyankopon esuma ma na de messages ye de eba asase so okay wada se nti ono obakra na onkase masem obofo no wo kasa wada se okasa sede we nyame on de me pa che no okasa sede we nyame because nyame na de nanu masema de asomanti sambre no or represented de nyankopon wada se ti se obi a oye eyangasa bazada ewo oman efufu bi so okay ogina ma oman panyini no yeah wada se nti okasa se oman panyini on de me pa che no ye enti nanu masem no ono ntimi mfa ne pe enye biribi okay aje se wa consult the president na ansa na otimi atu anamo bi nti ne bebe nyina nso ye ani die mu ani obuo so na ode ba se ne be ya obaji atumo sanete se asem ye nyame asem ena eba enti wo se nyame na aba besra wo to obofo ba besra wa enam nyame tumi ekura no ene asem a ekura no enti no so obofo ba besra wa te se de nyankopon asane abede abesra oh wow na che se wona wo kan tworo no mu a won kan ne yie no o mo na nya won ti ase won se bible no ya na ebinom se eye tworo na but enya tworo na tumi wo okay ori ase tumi wa asem ni mu
enye book no say na to me wo asem ne kura to me okay what they say na nse na omu debate say bible no to me bia ni wo hye be hye because we a paper okay but asem na wo mu ne kura to me on say this batch no enye book we ne kura to me what they say book we no entime nya hwe okay obi betima pe egia to ma na ide ama na hye ba wo hye a ekiri asem no ana me ka say obi betima hye ama na hye ebi kura bibia kura so ensi bibia enye because e book okay but asem na wo mu na ide e kura to me ne hia ena ye nyame asem enye book no on say this batch no okay asem na e wo to me e dey say o kenkan bible na yen kenkan no wo honam mu o kan honam a onti ase because asem nya honam mu asem e ye sunsun mu asem ti kwan be ni pepe fa so bia bible wonti ase ohu am o kan otimu se mafa di me kan but knowledge a obenya na understand obenya o mu na ye bibi o are you say say nipa no nyame honhom tinimu what they say uhia the spirit of God okay and e be kire wo if so can bible no can say John chapter 14 what they say okay can 15 one e bana verse 51 e bana what they say mere no obesuma what they say also obesuma oti ginafu obi okay ona e baba be kire ye enti onipa bia no hia onkonkron ti se onkonkron nti mu abaye den se obesue nyame asa na abaye kanyame asa abaye dai obeti ase oh wow so enti yemfa honam ensue nyame asa enti ase okay agi se honhom no ewo mu se honhom no ewo mu dia obeti de asem no ye de e kana ase wow God servant igusu agina mu wo asem ni mu we say mpempi ya na obu ha o kan tworo na otimi kan na it's like what kind is a book you no waje yago obi zu timi kan e man kire mu pa but me say no ebi wo ha me kan me ti ase ebi wo ha me kan me ti ase na ene me kodai na me dwunu se nyankopon no na abɔ ne ma ode dotia abɔye no ahome nkwa home agu mu se yentina asase so ni so no baye yemfa bi nye hahama no enye duro na yenom na yense ho yade ne ade na afedie e ba ne se na wono a wabɔye no akiri wo sa atwea so edi enti na wo se etimba ne sa ade ba ko se woti ase ne se nyankopon ebo no wi ase no na sebsebi obi nyina binkum na obi nyina nifa ono na ebo no wi ase okay de ope na oye ori ase wo nipa no untumi challenge nyankopon that's the only thing I was say ase na ade wo se ewi ase ne amansan nyina ati ase ne se nyankopon edon ne ba okay efiri abode asase no nyame ode odo ene ne yatena abisi enemri ori ase onze na no kan ase bi wo se enye se ohwehwe odebone ni ewu ne mo se obeyede be sakira na bi okay ana ekira do anyakopon de do nipa ti onyame hwehwe se odebone ni bewu ewo ni wu ewo na ne boni mu ne mo se nipa benya adwensa kira ena nyakopon so ebon ebo ewiase no ode ni nyina ahye ye enipa nsa ode abode ni mu niema nyina ayede ehye nsa okay ode ase na ade a ema onipa ni nyakopon temtete ye bone ode ase edinka asotwe ni ho ma nipa asotwe bai ekwan be na asotwe na so bai na bone so na ma asotwe ye de e bai okay ode be pa che no ha enti se obere bible mu a se ansa na nyame de asotwe bia beba ne man Israel so bia na timi se oman no amane afi nyame akwan ana onyame akwan so akoye se wawo ba na oba na echia na oba na echia na pese otene no sana de de enti punishment ma agise bone ayede apiansa okay ode ba je se adwensa kira ba ma oman bi a ana se adwensa kira edo so oman ni mu a Onyankopon so edo oman no nyame kan ti ase ne mo se bone do so oman ni mu a nyame asotwe so do so ye dai oman ni mu oh great
ɔde ase tie toda onyankopɔn timi de ɔno ane man Israel ana onyankopɔn ayi no etoda wotimi de ɔman no ewura nkoasu mu kakra ekɔpanese wɔ mu na ɔman no ani ba wɔ ho so a na wasa yi ɔman yɛ afiri hɔ okay so enti onyankopɔn do nipa etu kenkan John chapter 3 na verse 16 na wase said onyankopɔn do wiase ni what I say enti onyame ɔdɔ yɛn because onyame no nipa ko ka se mo maye mo nipa se yesuban so na yense so enti na che se wo dɔ obi a na wo timi tene no se wan se oba se wo dɔ oba na wo so yɛ dɛ wo so otimi etrete no na kwa bezo na be fa so obi timi etrete no na se wo yɛ bɔne wo so yɛ dɛ wo twe na so okay ona me pa che enti onyankopɔn de aso twe na etrete na ma this has been such a free what ya e be ya den say punishment so be dey e be free and so oh wow na che say ye nipa na ye ho no no ebere bia no se nyankopɔ ka so even so odi ye mbɔne a ya ye achi anka so twen na ebere o ana make us say one say e ye bɔne na twetwe aso twen ba that's the only thing I was say ti ase onyankopɔn asem ba bia ne wa wɔka sɛ ohyira odibɔne yeni na no na asem wɔka ne wɔ sɛ odibɔne yeni mpompaebɔ ɛyɛ dɛ ɛyɛ nyankopɔn akyiwade okay what I say wonu masem po nyankopɔn dɛ akyiwade because sɛ bɔne tu mu a wonu masem bɔn wow sɛ ba to wutie pa sɛ bɔne ti nipa mu a what I say sɛbsɛbi o ɛde sɛ deɛ sɛ wo bie wano na kasa and said that sɛbsɛbi obi agya de nan a ɛde ɛba ɛbɔn saa na nyankopɔn hu no ɛba spiritual saa na de teɛ what I say enti wɔde bɔne yɛ nia wɔte bɔne mu ama bɔne ahyɛ de ma no na mpaebɔ what I say nyankopɔn entie because na numu nsɛm yɛ de ɛbɔn that's the only thing okay saa nipa na numu nsɛm bɔn ba obi a ɔyɛ ɔte ni ni a ɔtena so ɔte ni mu nante ɔte ni mu no na numu asɛm te sɛ perfume what I say etu hwa wow edi na tem bia nyame hwehwɛ sɛ saa nu nipa no bɛkɔ so ayɛ de abi na no abɔ mpae enti bible say atenefoɔ mpaebɔ ɛyɛ anwawadeɛ bebree ɛyɛ nneɛma bebree ɛyɛ nsɛnkyɛne bebree because na numu asɛm po ɛyɛ de ehwa what I say enti onipa a wɔte bɔ ne mu no so ehia ma adwen sakyera sɛ yɛ sakyera yɛ adwen a ɛbɛma bɔne enso nyɛ dɛ ɛma yɛn so because from the bible no read the bible now from the Genesis up to the Revelation no baabia ni wa ɔman no ɛyɛ sutie ma nyame nyankopɔn de asotwe yɛ dɛ ɛma ɔman no onyame no ɔman no ɛbɛ nante na oyi na kumam so yɛ dɛ ɛdɔ saa no ɔman no eti ɔman ga na ɛhwehwɛ adwen sakyera okay so minu no ye hia de adwen sakyera okay sɛ ye hia sakyera ya adwen bɛma nyame atima twea yɛ de abɛn yɛ okay nti God servant sa upon sa no ma we nyina no ekwan bɛ na nipa fa so a nyankopɔn asotwe wɔtwe ne ho firi ho ɛna me kyɛ sɛ nyame bɛtwe anase sɛ nyame bɛgya yɛ asotwe a ana ewurade asotwe no ebefiri yɛn so a sɛ ye bɛsakyera ya adwen sakyera afiri bɔne ho ɛno ne kwan yɛ bɛfa so a asotwe mani what you say ɛno ne the only thing so o kan bible na o say there say ye sakyera ya adwen a o say o ye otini ni no ɔnokwafo sɛ o de ye mfu nso na ebɔ nyina bɛde ebefiri na wate afiri de enter de enyina ho what you say di ne tam bia no o hwɛ sɛ ye bɛpam aka ye bɔne ne ya twe ho afiri ho okay ɛno na bɛm watimi adwane afiri kana sɛ ani bire na papa no de bɛba no so ɛne asotwe na ɛba yɛn so no ɔda wɔn sɛ bɛka sɛ bɔne dɔɔso wɔ ɔman no mu a na ɛma asotwe nso yɛ dɛ ɛdɔɔso tika bɔne ni hɔ a ka asotwe nso yɛ dɛ ɛma to wohwɛ ayi mmerɛ mu a Noah ɛkwan bɛ so nyame de asotwe ɛba wiase ne nyina ne sɛ bɔne bɛ dɔɔso bɔne ebebu so ewo wiase the only thing I bit my boy say was say nyame pepa nipa efiri ho okay ena ma no de esu yiri be pepa nipa ye de efiri ho ti ade nyankopon chi
de nyame achiwade ne bone once nipa biye wa achiwade okay odi ase ha obi e wo na achiwade ba nyame achiwade e bone ti onipa e bone na timi se o de nyame achiwade e dey aka oh great abusiafo God servant Enesapia Junior ena igusu a ye no etwetwe nkomo eme se ye dwumadie no igusu a ye di enche ebeba na wiye ensem no gusu a ye bisa na ofa papa number na wafre no na one na twetwe nkomo efi se eba honhum pa dia onyankopon aye ne kasiye pa se oya blante oya ba wa kwantuom na akotena mfinhia bebre mfinhia du edunum ni na akire a wo de fa number na frɛ no okrata asɛm fa hye nsa no onyankopon be ma na koa no akwankyere ama ode agufam na nso okrata asɛm no ebeyeye ede amount sɛ wo yade obabi na yale etwere yade sɛ wo yade yade ahodo bia no stroke na ya tode amount be ma untime nwo ono oba ahia mu a na yo na agye agu oba ko afikyira na niam sempi eno me fa honhom de onyankopon de adom na koa na sese eye tatahwe onya ebo mpa ye kire jana eja no so betie na waye obisade e de amount fa number no asantema ntema ya no wo na one no entwetwe nkomo na bibie ha won so ofie mpo na abeso bebo mpa ye ma wa de frɛ no na man direction obeba na one wo aba bebo mpa ye amonyankopon afa no so ama wanya wo yaresa na bibia akoyi so zum dwumadie no igusu a ye de ebre wo God servant yame mamensa mbisa wo nsemienu se da bia se be kone bia ya na wo ensema hodo nkom hia hodo bia wodi egufema nyankopon ma ema won so enya won fa hodie wasti emze ene no ye suade ye suade bibiri pa na ansa na bia ye beto aso wo se ye bompa wo se da bia no nkom hye ba eba wo se eba beka nokosem tina me kan se de ye oman ne dia na ye be ma oman no okay se obetie na se ontie de papa na hye se ye kan be de ye be kan se de be ya asudie bia ye de etimi ema yeso okay medical be kan asemi se wa ba wo se me san so esa aboso bi okay ye papa ba ko ya na Salankash Alankash yes Alankash ye mo mpa ye ma NPP Alankash se ne wusua ni bi tie mi a ori ase ha o ma papa na asonte na busuafo ni nyina so mo mpa ye ene Alankash adofo nyina e mo mpa ye ma papa no Alan Chematin asem na wo kan Alankash asem na me ne wo e kan ho asem ye mo mpa ye ma papa no ori ase because enipa binom e won party na nkasa mo MPP o ma plot evil against you me bo go servant ori ase eti o pese o kire se amanfo anase nipa bi wo NPP nipa bi wo NPP na nkasa mu no ma hye no ho pobi yese ye friends yese utumira no kire si no kire si yeah nipa ne ni ba bia o mo wo party na nkasa mu eno mabo epobone e dia fa papa no ori ase na eponzo mabo no e adia ehu yi okay this is the time I was say ya kai papa no wo empire bu okay ati ase won say enkom hyense na bi na ye dey e na ye ka okay we no yitimi ye ehu adwuma obi bebu sase na ade na wonya ehu adwuma o hwe bible mu a okay pa so tibi pa mi tio pa odifo bi e ni wo be hye enkom a o ye ehu adwuma o hwe obi di se ye hwe ade obi di se David ori ase odifo no be hye enkom wie no da na ne ye de ekoye Bible so okoye na no nso okọ ni ono no koto bia ni ana osu esre Awurade Nyankopon ade ase nti ohwe adifo wo Bible mu nyina obi enu wo hye nkom wieye na owie ya ogina ho ye ho odwuma de nkom hye ne wo no ene botan nti Nyankopon soma no oba beka ade ase obeka wie a wo di pa na nkom hye ne koma no se otu ho ana mo na oye ho odwuma na chese sa enkomhye ya bai ekode ma opani no na me ka se kwan on be fa so ye de betimi aye de abon se be ka no Bible on se ansa na ade ye bone e betimi anya o de ase tina me ka se ye bone ne ma onyame aso twen ba nipa so okay ye bone ne ma obronsam
etumi ede ne mabone eba nipa so ka nyame makwan da te bronsan benya ya na etumi nse ya fun ya me kan wati ase ti na nyame ma na di for de nkom hye ba in such a way se wonnam kwamboni bi so abede obe free so okay na ewade ban boy timi ayekese wo so oh wow on se dim so ba che no yeah David na nyame de na so twen eba eti ode na Nathan so ebe share ne kon ka chere ne se boni se ni na wade e na wadi eti ewade aso twen ye de eba na so okay David ejitu osre ewade Nyankopon obo empire Psalm 51 yeah ode aso obo empire Nyankopon eti ne mu aso twen na so eba na so no ama na so ne mu eba ne maso okay ode aso nti ye wo ade bi wo na nkom se bi wo eba oso trans ati ase o trans na wa o ye on totoye ehun se wan manne afa kora bi so a obesesa wasama wo kan ya asam kese bi se opani ye atitiri fu wo man ni mu a che se o mo so bom ho modi o man ni mu e fa mfidi nwuma ne ho sensem so a da achi bia no mpo no ye hwe se bia o mampani di bre no obetimi asaba betinam se bia obepre na tumi no bia nyame ya adom na se ebeka ne nsa watimi aba be yo mampani wo man mu na we die nyato a ebrichi kese pa na wo man no so yakomo se opani biti se alan kwadwo chermatin ebetimi ato na onkom hye yehu wo de wo kan nsema ya na ni kwan se nipa edi eho agoro se God servant nsema hodo a wo keka wo hye nkom pi udi fiti ahyase kan sem bibiri ye mampani a dada wo twam kokura no na so wo koi wo kan ho asem ama abam ugusu keka sem bibiri a esisie di sa asem a wo kan ya asem a we Ghana fo nyina anya abusuan nko a Ghana fo nyina na wo se yebo ho mpaye na isufre rade se obetimi ade abegie na nakoa Chermatin betimi atena se we se ko ba se nipa da sani abɔ no hopo no be so yi ni firi wa na che se arehosem ene kan se osu na oja ide am o man konkro Ghana beda wase pa wo nkom hye ene wo nsema ne ye frɛ ofidua mu otimi ede abrɛ ye na che se ene dwumadie no dwumadie nsɛm a wado a bɛka no yem gwanwa che se nkom hye we nkom hye a metenase ya na ebro ma adwene menti ase so ebi se won se eye competition bi a ebekɔ so MPP amanyuko no mu enye se bi a me betin nsɛm bi ho ana bi se abat nipa ahwe yi a se ne wo ka no ebia ebetimi asi na che se papa won so wo ye obi a wo so wo kai o mo mpa bo ana me ka se won se adise ne ba sei na wode ase otwease no upload okay sei na wahyehyɛ won se ye yesunsu madwuma ene tambia na ye transe ye wura sunsun okay te de e koso no wode ase na ya ba beka okay on se dispatch na te de e koso no na ya ba beka te na be ka se Nyankopon efre odifo a ofre no ema oman ofre no ma ewiase gina te se manhuna mama meka na se oman no e wo se ye hu adwuma ya ye hu adwuma na se bibi bone no kokosia na etimi se o odifo no emfaso de bia yen de edi uso wode ase enna ade ba ko so hu ni se Nyankopon sebsebe ofre onyansafo onfre obagimifo okay ade ase ti asem bi se ba na se wo ka se o transe na ade bone no ekokosia na etimi se sebsebe no o se nipa no ya kan anyansafo a won ne onka ho bi because ade bone breachie kese e ba be de e ba be bo na wanti man ka ho asem na esi ye na fe na obeka ho asem ana ade ase enti se o yo badwem ba yo onyansafo na se nyame da bibia di kire wa so ye de obeka na etimi etu ho anam embre bi odifo bi ka se mi kire me se difo de se Nyankopon eyi one kura kire wa e wo se wo ba beka so wa meka no so wa asotwen di papa sa se mi ya wa beka se nka wa meka nka asotwen bi wo ho ma wo na se oh yes asotwen wo odi ase se nyame frɛ no buta be nti no frɛ okay adena ye wo say ye ho fivefold friends fivefold odd ministries adena nyame frɛ wo as a prophet odi ase na one frɛ wo as evangelist one frɛ wo as apostle okay odi ase na it means say wo do akwese office bi
ministry bi no de ade o de ahye wo nsa enti o se wo ye hu adwuma o de ase because obekwa ko bu hu akonta dabi so enti adoma chede nyame dia ma ana ministry na o de ahye wo nsa na o se wo ye hu adwuma pepepe na emereduru na obu hu akonta wo so okobu de pepepe se de ese nji so de obi hu kanse obi hu asem kire se nipa asumesi bewu osimi de me nko obewu a memfa no se nipa ni nyawu a eya na asotwe nyame de kire se bia nipa na wa me na wuo no na obetwe ho asotwe ana se suma na wa anko Jonah what I say the book of Jonah okay ka odifo bia no ye Jonah nyankopon suma so onko kana se mo Nineveh once oya so den ko na nyame hia o man no na on pese ne seye beba o man so okay ali asenti nyankopon na me ka se nyame on hwehwe nipa se nipa be wo ne body mu so on hwehwe nipa bi adwen sachera so obi abe sachera na adwen ti bia sa nipa na e bia sebseb sa ewuo no ba beto no unnim nipa na ejina bia okay ida se owo ne tini ni mu ana bia wafun okay sa amere na se yehwe ma ewuo ni ba odi ase nipa no ewu achi die na bisi na chese bia sa nipa nka obekan kra nka bi sa ebia mbekan a ebia nka obesachara na bia ma bia nka ho no nyame beje no ona be bacha na ana se ebi ndo kra so obewu mpa obenya agensachira bi obi wo a ewu bi wo ye ho hwe a enye yi oda ye obi wo a ye no ebebrew sa nipa no wo ye ho hwe a enye yi wo de se de untumi enye no mane yi okay oda se ye wo owu bi wo a untumi enye nipa no ne nipa bi so wo wu ba bia ne kra na kwa koduru no untumi nkotwe ne ma okay ye obi wo a ne kra na enu achi obi tuma kotwe na ye dai aba okay oda se enti anu se ne etimi ye hu biribi ba obi wo wa ni wo ba bi ye duro ye ho hwia enye yi eti se unya ka enam se enipa no me fa ne se na ne honhom da so eti ase no honhom no eti body ni mo no de okay obetima kan ma se antotuye bi wo ho so ya obetima ye obeye sa antotuye na ansa na obekwa wa de wako oh great ebeda wasi se ene onya bre na woni aba be di djuma na ma djuma di na FFF conservant obetimi de wonsem ba ku mienu bi atodwa na ye di djuma di na timi aba na wie wasi nyame nshira na nyame nshira kumase online TV awefo ne atifo ni na so ene kumase online TV adwumayefo ni na so na nyakopon ko so nshira na onfam free adomo enko adomo ense emra na ma ekwan ma de se ka ye to aso kodu no etima to aso akodu so ba bia edu na no okay eye ebre kakra wo ti obetimi aka nsem kakra kire ebre kakra wo dia na me to aso afi sa adifo okay ense na ubisa me on se na me ka se ye wo ene ahodo bibire ayede yeti okay odi ase ye wo ne enye ni bia ne fi nyankopon ena enye ni bia so na ye abofo ne okay that the only thing I was say ni party ase odi ase ye wo ne a one ye wo ne bia ye tifri ye ne aye krem okay odi ase ye wo ne a tifri enframam ena wo ne a tifri abofu ena wo ene a ye tifri ahobone ana demons enso ni pa de ekasa ena ye wo ene a even dompo enuya esisi wo kra eti ewa etimini ni pa de ekasa oh wow on the paper chero yeah enuya ni pa kasa okay eti ani bi wo a obetina bia edua bi na de ekasa ba nam se wo wadwen ni so se edua kasa ntino wadwen ehunu se edua bi na ne ye de ekasa tie wo abode bebire a ewo ewiase a etimi kasa engineer just a government wo mu sides a no ko nyankopon adifo no mutimi eti enuane tina me kase eni bi ba wo na wo se wu tina wo se obere wo sunsun mi pese mi bisa se wo what is an in bisa ada awo ene de ene dodo bebere na tina me kase ye woni ahodo ayete okura wo no what bi da but woni na wote ye no wu nim se sa eni we eduane ana ye enframa na ne no ye de e kasa okay once enframa spirit na mu yana me kana tia se enframa efe spirit ye de enna mu enti o mutimi ni ye kasa
what I say nua timi ne kasa ntime matem frama ne da okay to you odifu asa ni nyina wo se wote na uhu de efi nyankopon tina yen hyem kom eni ha obi wo wote asema no de aba no abeka pa o se nyame se na ade na nsi de me kana ti ase okay yeah one say nipa no one say on na me ne say eni bi obete outside the nipa ne bia no nyankopon ne wrong okay ti say nipa no ba hyem kom ana baba be kan sem bi e de ahye nyame nso na enyi nyame na ade e na aka ti na nipa bebere na gbagbagbagba na oba be hyenko oba no be hyenko oba no be hyenko enkom no be sha anso ba kokora nya de ento because ani nipa no be kum na enye abofo ne na wote enye nyankopon abofo ene na wede e na wote na mo bi a meka say e mframa bi sunsuma na mframa na ne na akasa ana sunsuma na eduam ene na ayade akasa okay ode asenti otene no on trasi musa nye hwehwemu hu ba bia na nifi na ode abaye enkomhye na apaska manti difo bi amre bi na mekọ ne mpaibo na owo difo nketua ewum difo nketua no etimi ba be kan sem mane bam but ebi wo mu a ase omo ba omo pepere wo ho na omo ba be kan omo pepere wo no omo ba be kan ti ba ko kan asem bi e kire woman bi na meto ho na sofo ne frɛ no se eni bu ha na wotia nyi so fitin na be kan bisa se efire awrade na impokura wo bo so we difo a e wo se wotini a bisa ne imprensa was the book of Samuel, 1 Samuel chapter 3 verse 4 to 8 on kaya on nyankopon ene Samuel e kasa once na Samuel on te no nim say a friend say o papa Eli ene e friend no ene na kasa odi ase ha tina once sa ne e ba se nipa ne yeah ti woni a ye nipa ne se de me no wo kasa me ne a ote odi ase ti toda nyankopon woni nipa e kasa ultimate ten ne te se de nipa na ye de NFL okay odi ase ti wo na wo se wo transi na uhu okay tina ene tembia no e wo se wunyini osunsun that's the only thing so ultimate nyini osunsun mu abemo wate sunsunwuma nase na amwan ko ye mistake ana won enkrofo bi su wa o kenkan Jeremiah chapter 23 verse 11 odi ase e kona ye wo adifo bi nso wo ha ana ye wo enkrofo bi su wo nyankopon ne wo mon kasa odi ase for their self interest okay o man kasa ho ye frunti na o hyenkom ka bia bi wo ba ya nyame se onso no boa oh wow what you say obe han han ni aye hu ne enso no oboa nyankopon kan hwe enkyere za nipa okay bi o ha no an kasa ne self interest ana de ehye nkom ti ye ka enkom hye ne ayi a egumu ahodo nso bibiri o se nipa ye de ehye den so na so ye osofo ana se adifu juma no so ya so ye very careful anya sa obeti ti na ya na musa tabu za na nko amene de se da meti se na misiti na e ma me kan na ide na ade nasi odi ase ha bi wo wanya me wo twa kire ye bi so wa eye ne ti anene na wan we ne yi a obekwa akoti ne bia ye mframa de okay obekwa akoti ne bi kura na edua bi ne no kasa kwa akoti ne bia ye di mo bi na ide e na e kan sem bi ana se di mo bi na e no kasa okay odi ase ahomone nso ni nipa ide etumi kasa ba wan we ne yi a on the beti no na abeka de emfi nyankopon na de enguase ayede aba yebeda ase pa se ene dwumadi na omo na ye fefefe na ya hwefo nso o mo hwe no nso ani age ho no pa papa yebre na nya ye bre em se asemba ku mienu bi ni mpa ye na obebo twato na ya sori afi em se dodo na kan no media no ene God servant and Estapia Junior awe miru nyame na meso ye enuma akese bibiri enzo bobo ni ma bibiri so fa obi opa awo odi opa awo no wachinchina ache wa brese kura de wa pa ba wo sisi no odifo bi ani baabi abi ti ama adifo kura wonyumundi me namba no wa ase frɛ me odwuma sem no apaska kura sikasem no nko yi sikato nsem na ahye what kwan ohia papers e dey adwuma because so tu kwan na say onni papers ya I say if I should be answered the new account to so but what the phone number no na frame ya die bi e da say you stroke
say yadeɛ bɛyi say yadeɛ bɛ diabetes metimi mo boy yadeɛ ni nyinaa yadeɛ bi ɛda so bi abɔmɔden na ɛfa namba no na ɛfrɛ me na ɛna me twetwe nkɔmɔ na nyambe nam so ama ɔgye nfa mu die ayɛ wo dia onfa Kristo Yesu so sɛ okra no wagye nkwa a emere na ani besrɛ ɛde ma wo sɛ ohu Kristo a fa Kristo sɛ okra ɛna wagye nkwa so ohia kyerɛkyerɛ bi aso a me namba no gu ase ɛfrɛ me na yɛntwetwe nkɔmɔ na Awurade bɛnam so ama ɔgye ne fa mu die ayɛ wo ne obusua ɛde a na ɛka sɛ amen pa amen abusua ha ne di dwumadie no nyina ebesie dwumadie ndi di sunsumu dwumadie adwada bia na yɛde dwumadie de brɛ wɔ medin de wasti kwatin nyankopɔn yɛ adom a ɛda sɛ nɛ yɛbɛsan so de dwumadie asa abrɛ mu yakra mu